Ghana, your Facebook, the Kingdom of Asante. The team for any initial Dihunina, and say, ye bought Asante mine near Mahu de Ru. Benya Kamiati, as yes, or maybe I wouldn't na mamren in a maniano. Some man munipa, Eira. And to say ye share over the Kingdom of Asante this year, ne brasso say you share dear. Semunum say, Bosmi and Sai, woman, Bosumi Ghana, the G on farm, who the Samson and penny for a dear one say, young fan Asante month. And then minutes I can tank Asia or Hasia, ye barbecue come na yesua de. The Bia is here, you share the now to back on share, and I use share the name. A sentira, ye barbecue, and I ever drink home, and I ever share the old pani batakari. Then you know, you said the batakari, then so your batakari, back could be your honor. Nim Sasante Hinkwan, Nesho, for force to Miss Bia, your friend batakari Cassie. Tanka, Madame Makwaba. What a young shay, your castle batakari cry any day. You batakari, atade. Na atade a sononko. Ya satare no. Sengatare a obeto se woto shirt. Ne bofo. Batakari ne de ne bokoso. Ti se be nyaaro kente. Na egu ahodo. Na batakari ne egu ahodo no ebi yese ye na dada batakari. Ene bi nso ye mra ye ase ya fire ho ti senka obi ahye ne suit papa bi sa batakari na ye de fire ho no eno nso ho afahye bi ana se nhyiamu kase bi enom sa na ye hyehyɛ sa batakari no ene ye batakari nso a eno nso ye de ye de kɔ apon na edin batakari no yesan wo foforo ho ya no nso ye de atare a ye de material anase na ye de pam shirt no ye no nso etimi de pam no ya nwono no insadua mu batakari de dodo no a ye nwono wo insadua mu se de nwono kente no ansa na ye de apam na ba kuso ho a eno de material na se atare tam a ye tonton no wo edwomu no a chimi to no bi e de pam no ti se de wanya pajamas bi na wasese gu bati ne obati na ni din na honam se batakari no ya de mu oduro ya ne se nti esese mpempi no ya wonsa ekutakuta efan baabi ansa na wokra ho ato na wonsa no a ye de paja guso no eno na efen se ba wonsa ye ka se ba che se wonsa Nipa ho na makwado ba nsa ena kari enso che se wo paja bibie ana se odi bibi eto nsanie so enti ade a ye de nsa paja Tia ka tanka me ba ade a ye de nsa atare a ye de sha se mi we nsa odo nsa ewe odo nsa paja egu yie ndi ba no ye nsa na kare nso se wo paja enti batakari ta eje se ekun ana se ahodin mu bibi a odi ahodin na ye enti batakari ni ye wonsa odi paja na ahodin mu e de agu batire ana se odi agu babi I say Kingdom of Asante makajo say ye share asia obesua de bebre afi se wo hunu se de is it me chia professor no makajo say etymology ba ta ka di kari ne de bom yuwe ana ba yensa kari je se wo we bibi na ta no so se wo ko woni abere na odi oye bibi woni abere a odi nsa no paja nema paja ntare no egu yie no na je se ba ta kari meda se mshan ye shan de e wo ha teacher na ni adan ade mu oduro sei na de batakari kese yo batakari no asan gu ahodo ebi mo ha batakari bia modu na
bi mo du chebi Mm. na batakari kese no batakari a yɛde ayi tumi bi awura mu ya yɛde kwako saa batakari no ɛnyɛ deɛ wode hyɛ Akɔbɔ life sɛ deɛ akɔbɔ woka no. life na mmom batakari a ani bereɛ so ɛna yɛhyɛ no w'ani abere a ɛko mu anaa asɛm kɛseɛ bi aba a ɛbɛtumi ayɛ ko saa mmerɛ no na wohyɛ saa batakari no na mpɛn pii no yɛ na nhemfo ɛne akofo wɔn a wɔn di ko anim wɔn na yɛ na wɔn hyɛ saa batakari kɛseɛ no batakari gu ahodoɔ na yɛde kɛseɛ sɔso deɛ a na kyerɛ sɛ deɛ yɛde kɔ ako no bi ɛno deɛ nneɛma a ɛbobɔ mu no koraa ɛma mu yɛ du boro so nti na kyerɛ sɛ ne kɛseɛ paa no batakari ɛyɛ adeɛ a emu oduro atade a emu oduro a wode wo nsa pagyapagya koraa nsa na wo ho atɔ wɔ na wosan hyɛ ne kɛseɛ deɛ a na kyerɛ sɛ deɛ mu oduro paa Ana wahyɛ. ɛno a wahyɛ na ɛno nso ahemfo ɛne wɔn a di ko anim ɛna ɛta ahyɛ na ɛno nso no wɔn ahemfo no nso egu ahodoɔ ahemfo nkumaa wɔ mu ɛna adantam wɔ mu ɛna wɔn a wɔwɔ soro paa soso wɔ hɔ ansa na wabɛduru ɔsande no so wɔn a wɔwɔ soro kyɛn wɔn mu nyinaa ne sɛ nti nka yɛka batakari kɛseɛ a na nka ɔno nko ara ne deɛ no ɛna nka ɛyɛ batakari kɛseɛ nanso akɔba sɛ akɔsae batakari no a yɛde kɔ ako no nyinaa nti ɔhene biara frɛ ne deɛ batakari kɛseɛ nanso kɛseɛ mu ɛwɔ kɛseɛ nti ɔsande no deɛ na kyerɛ sɛ batakari kɛseɛ mu kɛseɛ Ɛne santehene deɛ no. Tisa kantanka wada ma yɛgu so a yɛsua de ma yɛnhwɛ batakari kɛseɛ sisi a de waka de na yɛntumi nkɔti santehene ɛnyɛ bibia aboɔ biara bɛdɔre srade a wosua prɛko nti yɛn nyinaa yɛ bibia ɛne santehene nti yɛhwɛ batakari kɛseɛ ɛyɛ santehene deɛ no ɛba ɔhene anaa santehene bɛn pɛn so. Yo, kompanɔkye anwanwadeɛ baako a ɔyɛɛyɛ no ɛne batakari kɛseɛ ɛne sɛ tumi a ɔde hyɛɛ mu no kyerɛ sɛ sɛbe yɛtutuo koraa bɔ mu a ntimi nwura mu anaasɛ ɛnka nipa a batakari no hyɛ no no nti ɛyɛ nka buroni bɛka sɛ bullet proof jacket Asana buroni bɛba yɛ koraa ne bullet proof dada. Bulletproof jacket nti batakari kɛseɛ no dwuma ediɛ na ɛnoma yɛ frɛ no obroni frɛ no talisman Deɛ bobɔ mu no. yɛyɛ frɛ no nsɛbɛ akɛse ɛna wɔn a wɔhyɛ no ɛde bobɔ ntadeɛ no mu nti ɛno no ma mu yɛ duru nsɛbɛ no yɛ na yɛ aboa nwoma yɛde anwono biribi ɛde ahyɛ mu ɛde biribi ahyɛ aboa nwoma mu ɛna yɛanwono ho ɛna yɛsan de abɔ atadeɛ no mu Tisa kantanka wada ma twɛn me kakra deɛ wohwɛ yi ɛyɛ n'adwosohene ɛdeɛ ɛna wohwɛ no na yɛdi nkɔmmɔ no ara no mɛma ahemfo nkaeɛ nso a yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛgya na afie kɔ bi ɛkwan no wɔn hyehyɛ bie no mede bɛtoto ani na wahwɛ nti deɛ wohwɛ yi ɛyɛ n'adwosohene ɛdeɛ na wohwɛ no wura wada ma kasa metie. Yo, sɛ teɛ ne sɛ adwosohene yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛka ko a adwoso deɛ ɔka ahemfo a wɔn ko paa nti ɔno ne deɛ no na ɛwɔ mu a deɛ ɔno adwosohene deɛ a ɛhyɛ no yi ɛyɛ adwosohene nana di kopim mpɛn pii no yɛ ana ɛyɛ deɛ wo nana ahyɛ na wɔn nso wode bi abɛka ho nneɛma a ɛbobɔ mu no wotumi de bi ka ho na weefiri adwosohene panin paa yɛ a ɔno de ne tiri agye akyerɛma ɛno na sɛ nnɛ adwosohene ɛno ɛna wɔn a ɛbɛdi n'adeɛ no hyɛ ya na abɛduru adwosohene a ɔhyɛ wɔ yi no ɛfrɛ no nana di kopim yɛ ɛno deɛ 19 ya so yɛkyerɛ sɛ mfie bɛyɛ sɛ bi a aduonum anaasɛ aduosia akyi asɛm na yɛka na mmom wɔde firi ne nana no mo pɛn so a yɛ no nti ɛbɛtumi adi bɛyɛ sɛ mfie a ana awɔ hɔ ama n'afa ne okesi nso aba abɛtoa so a wɔwɔ hyɛ ɔno ba a ne bia deɛ bobɔ mu no na ɔde bi abɛka ho na emu yɛ duru ɛkɔ n'anim nti
ɔhene biara wɔ sɛ de osi nwono ne de obi wɔ hɔ no ma ɔkofo paa nso ne de no ɛno ma bobɔ mu na no ɔde nti no ya kakra bi na bomu nso so bi kura wotu no tu a wonya no enti batakari kɛseɛ no Tia kan taka wada maboaye wa ha se nipa bebre ka se opumso se tu odi kan penso na na ansa sesraku na de sa batakari kɛseɛ ma no na wode baaye na so again na kofa asa de no baaye se de won kan yo ansa sesraku akɔmu hene emra opim yakofa opim so afira akɔmu de na ba kuma se amana bedi hene no ansa sesraku na wa akɔmu na ukura wade a sebe sisi ansa sesraku de kyaya enga ono ne de awai adia edi mu a ona nanom de agya won nka obema so na ode acha obi enti sansam no a omoka no enya no kwan no enti sa ohene bia na nwono ne de ekwan ofa so anwono ne de ansa sesraku oyokani obetimi a wobi na emom de osante hene hya ne de komfanochi ene yeye oye no kra osante hene ose tutu no angasa wanhye batare kese sante hene ose batare kese enti so so de ma ose tu a na ose tu so kwa akon enti wakọ no na batakari no na wahe o sante hene se tu achi ansa na komfanochi eye batakari kese ede ama okatachi opokuare samre na ansa sesraku no wai enti mpanin sam no bi ho no ma krofo bi hu sa ade bi anya ni mo nyama no mo pese o mo ya ese no anase o mo de o mo ho twitwi no ana o mo de o mo bata no anase o mo pese o mo kire se o mo no o mo de akura na sa eniama no emwa tia wada ma yenhwe batakari kɛseɛ yɛde yɛfi yankra abremu anyini bɛ yɛse no bi okra mpiri no ɔhene hyɛ no ɔhyɛ no mpiri no na no ano no mo kyerɛ yade yɛsua de nti mo adesua mu ne mo nimdie mu no batakari kɛseɛ ɔhene hyɛ no brɛbɛyi na ɔhyɛ no mpira dodo sɛn yɛde nyina akeka batakari kɛseɛ ya kame ayɛ sɛ nkuma ne adentamo ne ani nyina ya friend batakari kɛseɛ ene na osande hene de wo ha enyae nkoka obia de yemfa ye ninsi osande hene batakari kɛseɛ so osande hene batakari kɛseɛ wo hye no emra anibere aba ya esekon senka ye kokon anibere aba sa anibere na aba no etise ye kokon emra ono ankasa yede no esi ade so se o esante hene no ade titiriwu a wo hye ebiso obedi santeman ni mu a ɛko anim na obedie no ne santi no batakari kɛseɛ ɔhye ya ejire se ne nananom batakari kɛseɛ ene nananom tuo ene yede agya no enti wo hye saa de no san kura tuo ekire se ampa obedi ne nananom ade a ɔno de ne nananom bɛyɛ ye no agye santeman si ɔno no so bɛyɛ enti yede ne si ade so a ɔhye ba kono no yede ne si ade so awie no na sɛ yɛ ntu na ade so a ana sɛ wanwu akonwa no so a osande hene de yɛ nkasɛ saa asɛm no yɛnka mfa no ho ɛnyimfo aka de tim kasɛ etu na ade so osande hene de sɛ wanwu so a sɛ wanwu akonwa no so a ana sɛ wankɔ ne nsama nkyire wa akonwa no so a ɛne na ontimi nhye biem ɔhyɛ baako na de to so mienu ne sɛ ɔhene a obedi na de no sɛ owu akonwa no so a ana sɛ ɔtɔ akonwa no so a ana sɛ ɔkɔ ne nsama nkyire akonwa no so a ɔyɛ na yie nso a ɔhyɛ sa batakari kɛseɛ na kyesɛ mienu no sɛ ɔte so no a no sɛ bia ne maame a ɔbɛto na akonwa no so ɔyɛ ɔhema no ɔno nso ebi anyini nti ɔno nso wu a ɔhyɛ ɛde yɛ na yie na miɛnsa no nti yɛne yɛ nana osante hene ose tu ɔtɔ so mienu wahyɛ no mprɛnsa dada yɛde ne di ade wɔ hyɛ
wo ye di obedi na de na yi o ose hye osandene opoku ara otoso mi anna na no a na fi ko bi ko ni ne nkrachi so maame no kɔ ne nkrachi o ɔhyɛ hye nti mprensa no no mm ɛno pa ho a ɔsantene bi wɔ hɔ a ɔba a ɔhyɛ no baako pɛ ebi wɔ hɔ a na yɛde no si akonnwa no soɔ no wangu so ɛna ɔsɔɔ so mm enti no on sa me mmerɛ hye a bi yɛde no hyɛ kora bi wɔ hɔ koraa na wantena ase ankyɛ anyɛ deɛ obɛdi n'adeɛ no ayi anaa deɛ obɛdi n'adeɛ no kora bi a na ɔno wangu so ɛna ɔtena nkyɛn mm ɛba saa a ɔhene bi tumi hyɛ no baako pɛ nti ɔsantehene kɔsi obuudum na ne pɛn so no ntɔkwasɛm ne adeade nyina ɔde too nkyɛn na ɔno ankasa na ɔyɛ pani paa kyerɛ sɛ nti ɔno ɛhyɛ ɛyɛ ɛsan ɛde ɛyɛ ayie nti ɔno hyɛ ne mprenu ɔsantehene bi bae a yɛfrɛ no kwakudua a ɔtɔ so mmienu ɔno ɔdi adaduanan ɛwɔ akonnwa no so nti saa ɔhene wei ɔntumi nhyɛ no mprenu ɔntumi nhyɛ no mprɛnsa eno ani da na o hye no ɛda no a a ɔhyɛ ɛde saeɛ sɛ ɔne santehene no ɔdi adaduanan pɛpɛɛpɛ ɛna ɛkyerɛ sɛ ɔkɔ ne nsa mankyire ne sɛ nti wantumi koraa ntena ase sɛ deɛ ɔbɛdi n'adeɛ no koraa no sɛ nyɛ tena na ɔtena nkyɛn anaasɛ ɔtoo ne ntam a ɛnka ko be na sen ko free mu a ofiri na mu sen koraa ko ye na nkɔntumi nyɛ no yie ko na ɛfiri sɛ adaduanan pɛ ɛna ɔdiiɛ nti ɔno sei ɔhyɛ no baako pɛ nti ɛwɔ santehene a ɔhyɛ no mprenu ɛwɔ santehene a ɔhyɛ no bia mprɛnsa pɛ ɛwɔ santehene a wɔhyɛ boro bɛɛ mprɛnum kane no a na ɛko gyina mu no te sɛ ɔsantehene pokuare ɔsantehene bonsupani ɔsantehene ɔsɛ kwadwo saa ayi ahemfo yi ɔmo ko paa ɔsantehene nsante nyimfo no a ɔmo ko ahodoɔ ntɔkwa paa no ɔmo ko biara ɔmo kɔ ntɔkwa ɔmo kɔko biara ɔmo hyɛ batakari kɛseɛ nti yɛbɛtumi aka sɛ bi a opokuare koraa no wɔhyɛ ɔsantehene opokuare a ɔdi kan no wɔbɛtumi ahyɛ no aboro mprɛnum koraa se wo ko be ɔko bre pii ɔsantehene ɔsɛ kwadwo ɔsantehene bonsupani wɔn nyinaa hyɛ boro so nti sɛ obi kotwa dodo a yɛhyɛ ɛbata batakari kɛseɛ no a na kyerɛ sɛ onim deɛ ɔka kyerɛ sɛ mmerɛ bi a ko bɛba biara na ɔsantehene bɛkɔ ko no bie no ɔhyɛ batakari kɛseɛ ɛna deɛ ɛtɔ so biam saa ɔyɛ yie nso a ɔyɛ ne maame ɔhema yie a ɔyɛ ɔhene a obɛdi n'adeɛ nso yie a anaa ɔhene bi a yɛde na yie ato hɔ a ɔyɛ a ɔhyɛ Abusua safi na do fide na to ase a ha ye the Kingdom of Asante TV ana wodi bi so a wo hwe e wo YouTube sanso ana ye wo Facebook maka gbe se dwuma ye di no Facebook ana YouTube se uba ye Facebook hon ma de me pese wo ye man na ne se wo de share like let's send your comment fabra sanso na se ukọ YouTube hon ma de me pese wo ye ma me a ne se wo de wonya ba ho no a enam se da bia ye de bibi beto ho na wo betie nti no subscribe wo wi a wo bo hu adoma ketwa na ye wo ho no mi adoma ne so se be ya se de bibi to ho no ma ba bia wo hye bia no wo betenka na wakọ akọhọ emi teacher kantanka ana ahia ene enumre ya yesua ade a ye kasa fa ho eye batakari na wa me hu se batakari ne ye wa ahodo na de di mu pa ene santehene de ya ye friend batakari kese ene me gidi se waka ne ma bebre wa me hu se batakari no mpo no se enye da kopɛ ana ebi asantehene bi bedi ade a obɛhye mfato ho ne se santehene o se tu otoso mienu sisi se wa hye no premier se teacher meboa aha na teacher wadama ma yen hwen enema ebubo mu no eya abosonsem yo nneɛma a ɛbobɔ mu ɛde sɛ obi akɔ yɛatwerɛ ɔhu bible na obi ate bible no fa baabi na wode ahyɛ nwoma mu adura ho na woka sɛ adeɛ no a wode bible no a wate de ahyɛ nwoma mu adura ho no wobɛfrɛ no abosomsɛm no ɛne sɛn adeɛ a ɔmoyɛ nsɛnkramo nwoma sɛ adeɛ no abobɔ mu no wonya baako na wobae mu a ebi wɔ hɔ a nkramo nwoma ɛna yɛatwerɛ ana sisi mpaebɔ ɛna yɛatwerɛ ɛna yɛsa ho ɛna yɛde abɔ atare no mu enti no yɛsa
mpaebɔ ya twere gu krata so ho de bɔ atade mu a wo ba fra ne sɛ na bosom sɛm ne sɛ bosom de ebetumi ayɛ bosom kyerɛ sɛ ade bia ɛsom bo bia yɛ bosom enti atare no ɛsom bo ne embobɔ mu no nso som bo ɛsɛ ebobɔ mu no ɛna ma obi tuo kura no a sɛbe mpaebɔ no a ya twere hyɛ mu no nti no tuo no ntimi ɛnka wo enti bosom no ase nkyerɛ sɛ ɛboɔ ya wakɔfa a wosom no na mmom na se kyerɛ ne sɛ ɛyɛ ade a ɛho hia ɛsombo tia ndanka meda se wa me ate ase sɛ batakari no yɛ nananom ojapade anase wunyade omgya no ho bi dia dia na obefa ja ye be kokora no mamemfa ya santoa sɛ ɔno so odi ko anim nti megye di sɛ ɔhyɛ batakari kɛse ana ɔhyɛ batakari de kɔkɔ meboa yo sɛ batakari no na dwuma no no nti ya santoa ɛhyɛ batakari na nanu ye ntinua kakra bi a beti da mbonte bi si wa nkokon bi si wa nyese nimfo nyi na da hɔ no monhwɛ na yini ho nkomote a wada ma yenhwɛ saa batakari no ya santoa hye bi no hye bi a ɛyɛ no korɛ sɛ odidi ko anim ana sese de amanfo ka no wa ni ko anim kura so obi a obeka sɛ ya santoa ni ko anim bia na onim de ɔka ɛkon no kakra ne di afe na remu a omo twere ngoma ene ngoma nimfo atwere gu ho ne omo a na omo wo ho saa mre no abrofo ankasa ena na ya santoa ene ne dom ne omo ko abrofo so saa mre no omo nim twere omo kurokura ayi camera ya omo di twamfoni onim ni camera kra omo draw na esi ye bia na omo nim omo ko no so na omo nim se oba no na odi asantefo ekon nanim oba no nso wudi kun anim nso a enye ba bi ukotena dua bi ase anasa nkɔhye da bi mu wudi kun anim a ufiri ebi a ekon no ejina mampɔn a wo hɔ ɛna wo kyerɛ kwan a ɛbɛfa so akon ekon no fi hɔ na ba bekwaya wudi akyire ɛba hɔ enti ya santoa no wona sahene fo no sahene awodo a na wo mudi kun anim nyina wona na woda wo nyina no wo general enti ono se ukono anko ye kura ono otimi ka se yenye position no bodibre no free wisem no efiri wisem no ye bi nso ogigi bi free dibre free wo nsem e de foforo e bai nyon odi ekon anim a ekon no nsini na so a obere no ayesa abrofo na ngasa ekon wo mtokwase ya santoa ena na di asantefo edom nanim na wo tie kira wo se entisa na wo hene de toso bienu ya santoa no abrofo di omo ani si no so se de odi animu no no na ye pe no na ji se nyon na di animu a enka omo ani bere se gumba chi ni pa ofro kra ono na ye pe no omo duadua mu anso ekɔkyere no nso ampa ena omo de no call Seychelles Island ena okowu ho obi a nyo no okono ntokwa no nyo na ne hu ohu ewo ntokwa no mu kabroni omo chine de la ye dey omo ni ebre no so ayedey na wanyini de enso na ne nyine no na mfa ho ebi se ekon no ana wokon no wo eno na yere to nyom se okon hinkon ya santoa ya ngrofo kan kurukuru hinko no okon ahinkon na se ye ne hi asam ahi ntina no wokon broni abase wo ba baje sikadwa eka nananom nyina bomu a nananom sunsum hyemu no o beje de akọ enti odi asama hi na odi boaboa doma no ya na odi ko saa ekon no na josum biemu no se emra omukɔkye no wo sreso timpomu a ewo nyina hini na eho no omkɔ na ofiradwaye ena na eba enti omu kyere no kro omu twa no mfoni ya ntuma ena ne twa no ne bo ena akonwa otena so dware ye ne si ne nkyɛn enti no onhye atare bia samre no se batakari ehye no samre no okodware aba na enti no de wom ne se emre bi okon no de obia na odi ko anim bia na ohye batakari no bi na ono ne batakari ne de menyi ni se omo nsa kan
ana obi hunu baabi a ɛwɔ koraa ɛnyimfo aka obia ɛkon no twa a wode batakari ɛkɔsan wo dam ana wode kɔ gu hɔ na ɛkon foforo ba a wahyɛ de wom ne sɛ yehu sɛ ɔhyɛ batakari yi bi na wobɛhu a ɛnokora wɔ mu ne sɛ ɔno ankasa nyɛ ɔno na ɔhyɛ saa atare no a yɛde agyina hɔ sɛ yɛasantoa na hyɛ saa atare no a mfoni no wohwɛ a mfi a wadie no koraa no a wɔn sɛ deɛ ɔhyɛ saa atare no no yɛasantoa no mfie ɛkɔ animu ɛkyɛn na ɛtɔ so bio mu no so ne sɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ obi ɛhyɛ na yɛde atwa no mfonini yɛasantoa yɛayɛ ne hɔ nini yɛ esi museum ya fɛfɛɛfɛ a ɛsɛ no ya ne mmerwa bom ɛna yɛde ayɛ a yɛtimi de ntoma fira no atwa no mfoni ɛno wɔ hɔ ɛna enipa bi nso de wɔn nsa ayɛ drawing so anaasɛ ayɛ mfoni ya ɛno nso yɛtwitwa ya ɛno nso edi adanseɛ sɛ yɛasantoa mfoni no ɛna mfoni paa nso a yɛkyerɛ no omutwa no ɛna ɔmde no kɔ Seychelles nso ɛhɔ nso ne mfoni wɔ hɔ yɛ kyerɛ sɛ yɛasantoa ani na saa batakari kɛseɛ no deɛ ayi a wɔ ho no sɛ asukuufoɔ bi ɛna de yɛ yɛkyerɛ ɛna ɔmde twa mfonini na yɛbɛhwɛ a ewiase baabi a obi a wadi ɛko anim anaasɛ wayɛ ade titiriw biara no obi timi ɛyɛ biribi saa ne yɛtwa ɛnkyɛre biara ɛna obi ɛyɛ drama anaasɛ ɛyɛ ade ɔyɛ biribi kyerɛ Yesu na ɛyɛ Yesu wu mfie yɛsɛ mfie mpem mmienu ne akyerɛ nie nti nka yɛkɔkɔfa Yesu wɔ he na yɛde na bɛyɛ concert obi ho sɛ Yesu ɛyɛ concert na ayɛ anamfoni ama nkrɔfoɔ koraa totɔ saa mfoni no bi ɛde bobɔ wɔ mo dɛm ɛma ɔno ɛbɛka sɛ mesrɛ mo mamo nkɔsom me mo bɛtumi de mfoni no atwere wo dɛm deɛ na mmom hu sɛ mede sei na ɛmfa mfoni no nkɔtwere wo dɛm nka sɛ wei nso ɛteɛ enti ɛnyɛ nwanwa sɛ obi foforo ɛna hyɛ no ɛna yɛde atwa mfoni ɛko no a wɔnom yɛasantoa ɛko yɛ no ɛnyɛ ɛko ketewa ɛko a kakra bi nanka afide ya wɔko yɛ ebinom atwerɛ ato hɔ sɛ mmerɛ a ohuri gyina yɛ ne aborɔfo yi tentam na yɛfrɛ no sɛ baabi koraa ɔduru yɛ ɔte ntasuo gu British general anim ɛhyɛ sɛ wobɛgyina baabi na wɔka sɛ wantotuo ewiase nyinaa wɔnom a sogyani pani biara woni no biara odi ko anim no ɔkyerɛ ɛkwan a yɛmfa so ɛnni akon no ɛyɛ na onkura tuo ɛnkɔdeda amena mu ɛnko bi yɛsɛ woyɛ war general no wona war no wona wohyehyɛ sɛdeɛ yɛbɛfa ha yɛbɛyɛ ne sɛ biribiara administrator enti wiase baabia ni hɔ nom a ewiase ko ɛtɔ so mmienu baeɛ na de di ka baeɛ yɛbɔ Roosevelt din ya ɔyɛ American general yɛbɔ Winston Churchill din ya ɔyɛ British for general yɛbɔ Hitler din ya ɔyɛ German for general yɛbɔ yɛfrɛ no sɛ Stalin din ya ɔyɛ Russia for general muhu sɛ na ɔmo kuratu a asogyafoɔ no a ɛkɔn no a ɛtoatuo no ɔmo ka ho nti ara na yɛasanto ade wɔpɛ sɛ ɔno deɛ ɔno na ɔnkɔnkɔda bɔnkam no ɔnkɔ nti wobu ya bia a wɔbɛka sɛ wɔnhu sɛ yɛasanto a ɛkuratu a ɔdi asogyafoɔ no mu ɛkɔn no na kyɛ sɛ wonim deɛ woka ɛko no nyinaa gyina no so na wiase nyinaa no generals no anaasɛ ɔmo kuta ahoma ɛwɔ sogya mu no ɔmo nkɔtena se
ɔmo nkokura tuo nkɔko bi ɛnso yɛko wie a ɔne yɛbɔ ne din Nti kono ɛko no pam no twa no ya santo na kono ye ya santo antɔkwa abusafo aha ne yɛde nkɔmmɔ twitwe ne nyinaa esi ɛyɛ Awurade pa na ɔtwe sɛ ne yɛbɛtoa so aha ɛyɛ the Kingdom of Asante TV ɛwɔ YouTube saa nso ana the Kingdom of Asante ɛwɔ Facebook mini teacher Asafo Kantanka mini teacher Kantanka ana atwitwe nkɔmmɔ ɛnɛ anwummerɛ yi ɛyɛ Awurade pa dasane yɛbɛsan de bibi fo nso ɛde abro megidi pa sɛ wɔsua de wom wohu nneɛma bebree wate maseɛ sɛ yɛasantoa ɛkɔko afei nso batakali kɛseɛ nso wate aseɛ sɛ ɛwɔ bra no ase bibi esi ɛyɛ ni bra ɛsɛ ko a ɔhene ɛbɛhyɛ ya madam amedase